me gidi se metima ye de nsem bebra brother sani aha eya Sompa Asem Mpe Nipa onipa ne pen ho asem ye tena sise ya na ye asem no a na ye de bremu de na asie de na aba ye be posane abontofa de ama na nso atima bo awura ma kire wadwene inya ba se ya ba eye nima na ye ko akọ edin ye the nations ank offer Bishop Lumba wunya kasa wunya mistake mami akosi ademfu ane ne kunu kodwo boache de ankomo frɛ no kensire kwaku boache ene wo fadi enti ya tenase ya de brem ko MC aho a omo bu adwuma papa ne engineer na ya se wo kutiri betre ni sanso Kevin oyata wo bu adwuma pa na King Solomon onzo so bu adwuma sa ena na Neska nso aba adwuma chese ne no wo bu adwuma pa Azuka International Azuka so wo bo ya chiridom se enema be kotote de amaye ye tenase se ya no hunu se producers bo ya chiridom na producers no omiru nyina wa hane kwanta bisa ize kosi nya kwanta so ntwe omani nanso ebirim ye dia hwa na ye gina saa na kokosa chi fresh anso so obo ya chiridom ne pa ntifo so ba bi obi ano esire twedi ampo ho ahoden de ama se urade nka no nkoso onye kase ma ne ma enkotote mfamaye weni Asem Mpe Nipa dwumadie no katro obi no nkanche obi so fa na pamfo atenase wo sisiri prisie obi sisu asisi ni biyo sasabonsam kura no ne bawu na etime kunku wanim osi aboa bi di akyenkyene koka kya so kwa se ne tiri ho apa na ese no so aye nsem bebreo na ahwe ono akyenkyene no a wo kwa kohuru asokwa no a na ese ensem wo wi ase pa sa pepepe na tie ye ko akọ yanimu a na ye ko afutusem no ne ye de bebra mu kwan so nkoso kura Asem Mpe Nipa pani atenase e mana kwa ba wi a e be bo wuram na won so watimi aba mu bi tigimere fere wo yiri fere wukunu so fa ne na pamfo atenase ye de nsem na brew ene nsem da pono so no ano odre na ani enyan pa kwaku bibi aboko de kwaku bibi aboko yango pa hwe so ama na ya tima betran de e che se oni ye de ni ye nantim obi timi nya mane wo nantim obi se otukwan otimi konya mane obi se wo fa kire okura hwe nsu agu otimi konya mane enti se nyankopon hwe so ama no ebe ye adwuma ne yekodru fie na boni bia ntoye na nne ya san sori abade a eje se ye dibem wo rade anim ti so far mi se ye good baby fo so obi ati se de na wo kan ye chia no na ya dofo so ne ye tiefo megidi se ye no wo mo ai original Nigeria o se ya mompon ya ye so so ye mpon ene ai taxi driver ye friend say do wo jiwe wo mu nyina wo ka so bobodi anu akonya manson enti obi biara obeboa kwajo space na akonya asem we kura no oti asem beba asem beba ti kwaku so fan bibia ye okay ye so e wadwuma mu ano ye ncheche obi bia na ye ho department no bia ye nti asem bone bia manager don so ha ye manakwa ba sonko so ono so office obo ichi dompa enti ye manakwa ba sonko so na kwaku asem bi minim de asem bi che madwen kakra se obi ofie na se mfanse unya court na court letter now the respect my court because me Ghana na ba bi mienu na me fi se me respect ko one ye court two efficacy manhia se sa ba bi mienu se omosoma obi ma ne ba na se nipa ne ba kwaku e de na si kwa se nipa no se court se ye ahemfie opia bonten a ne nipa bi pe nipa na bo no ana yebo ni tutu yankomla na futu se mo nwura ho na yankomra ye mfa ne ho mo mamfo 21st kene se men kancho se e fa oya de bedan na yade no oyiyi mu chirichire mu se siatika yade ne de e wakọ baabi ya wanya no aduro etete pa waboka hodo bebira men kancho so bedu 21st kene ka wo mbetu ase de amawo e so sisi oto ase na atwetwe de a mpacho family kabra 21st kene no mo na yade we nyina mfiri wo so ose mmia ne na yale sabia ne bi woni ne mpokura wanti wo bia ne din a ofre no a mbeye nhyehyeye de ama akumase ehwa overseas ubete wonka wo boase council headquarters ubete wonka sanso na Accra so omo odome market sunwane nkranya tachima ne nkuro ahodo bebiri a yentimi amodini phone number na frɛ wo
0249311311 0249311311 sompa chade na duru hɔ biemu we ye osompa emu achede aduru hɔ biemu me pa cho sompa fo ne ko ene enyanka na sade afebie yi a akɔno no behwe nyanka ne akunafo a yefidi wo mo a kyerɛ nyame abasa e woda sompa so onso bra fa ho bagim na sa nhira bi ntimi metena waboboa no me pa cho bia na de no be ni sika famu dia number ne 0598 559802 0598559802 na afenzo so no din ebeba ya Telewan Media anase Blessed Foster se wutumi sende a osuru be hirawo na afi wo de mu anwa tomatoes entoma na ade ba nso abra so mpa hwe aha na yenye na bire ni duru a ye no awon so so de afremu no na awurade hwie ni hira bosuo no de agu so Apostle Dr. Emegashi Asem Gancho se Emegasi Herbal and Spiritual Center yene dia etumi baacho nia etiti ubiara eye hunhum a o tenete eye hunam modin haban nuru so tenete ne senti no tumirika fa o yare edwan beto ano ne ma me yem hye mekura se obubo yare otimi saso a ne toso mienu HIV ekire se papa ne ye pa bene pa mpempi se obubo yare na HIV ni kodi to otim se nipa na ho ode ode sa ne wo fom awe de no na toso mienu ekire se wo ho ahode ne senti no yare bia etete wasetrem ne abalabom no fa ko hu Dr. Apostle Magashi ontu asema asumdue emra waboboa no end prayer and fasting or say end of month prayer and fasting no eduru so